to nsa friends and travel na ne kire say amanya mo ye wo ha nyina pagya audition no endimu esan say endu ofi mu ye ana say busuan ko no mu ye e na mo pagya audition nchemu be na wo sase usi nchirimu aye wo no tietia mekasa mekan megina otutu abrempon asone busuan nan mu ohemia wo yiri nchiwa oye mehemia kwapem tu fohemia ni dingimu ena megina America sei yo me ochiame ofia ochiame jima ni adodo na anima ye ochiame cash enu dinga dodo na wo ba wo bi home ebia ni tie wo ni se so bia kasi na nakranchi a wanya ne baby ko ni si anan tufohene na yesi na nan mu no ente sa ka kire nipa akuse enye no kware eni den na nakranchi be di etuo nya ne baby kwa no ye nyinara yenim so tutu abrempon agua na da fie ha no ana da aburu ha no mukasa no eya nan ekropon wonde wodi overall abusuan pehene na mukasa na kasa ewe aburu ha no eya biesa na wo furu agua tuntum no ne edikan eye ofa bi asi ama ne hene onya ne baabi kwai ofre na no furu tawia na no furu tawia nya ne baabi kwai no ene ba yire nchiwa akofo so yeju akofo no ne hene ene na nakranchi bedi etuo oyoku apemantufo hene na nanso ko na ekura abre kakra ani na odishi bia ko na ekura nso ya wo si na nan mu ansa na won apene korabea muka bie sano ofa bia si ama ayo furutawia oye yire nchiwa akofo one kranchi bedi atuo ye fi hode a ne ye ba abana fosua eye ntwaako gate to so ya bi sanen di gate bi sane du ho no ena ntwaako mrewatia apa wode hye ede na bro him ya yiri nchiwa ana him ya yiri nchiwa makwan ne nga pagya wo no di so bia kasi enu ode hye ne so ya enye no kware ofa bia si ama ye first gate na no forita wi adi ma won no edu na nakranche so no won na nakranche atwema so 33 years ni afi ho abayire nchiwa efire nchiwa eko abrewatia abranfusua ne berema ni ntwaako nti ntwaako de hye ena yenga pagya ono no na ntwaako no abranche yenga pagya ono wo ntwaako no oye gate a edikan osofo am a Yesu reverend ono ni ntwaako abusua pehene osofo am a Yesu ba akofo no wa fa abusua pehene wa fa abrewatia osan ba befo ohene no a ohemia yirejiwa adehia ede audition bre no onu yankasa am a Yesu ni di adanse se gate no na abrewatia abranfosua ayem no otoso awotwe di so ye bisa se efi number 1 kopem number 7 no sa mrewatia adehye no woni oba berema biara ofuragua na eyi eje so osofo am a Yesu afa abusua pehene afa abrewatia san ba befo him ya ka ho a oto gate no so ya wotwe eye akuapema ma ne ana ye hia ma ne na ye hifa mra ya wie bribi osofo am a Yesu no si onte ase se ono aka kire ne wo faase mfia bi sani se onya ahoboa se na nakranchi nni ho a ne wo faase no ba be furagua enu nti oye ho hwie yeyi ya akọ osofo am a Yesu nanso mpen be ye anan enum asia osofo se ni oka na oka ni nyina echi no ntwaako mrewatia ede won de hye no ama ohemia yirenchiwa adi won anim modena kwa kire ekropon mrewatia wo so won de woni ho asem wo ye mrewatia wo abusua panyin overall
yesi hini ni wie a ene ye de ba be kire won nti asem bia ni ho na asem ni ntuaso nyina ne se bra na nakranchi nya ne baabi kwai no ose ade yokwasi akufo woku apehene otoso abiesa ode asem no ma oto bo jankwasi oyaku apema donte hene san ye aburu hene na ode asem ne hye ne nsa na no simi kwati aka ho osoma nyawo eye adonten mankrado na no kan kufi a otoso abiesa oka ho na no simi kwati ese ani no nsi na nan mu no ne oto bo jankwasi nhwe na baabi ekọ no oto bo jankwasi frɛ ye ntena ase muka nan ni nyina mpanga biesa so afi oto bo jankwasi frɛ adehia obi ani ho oba bɛyɛ mpanga bɛyɛ asia ni nyina na ne jankwasi ma kwan mu wotu hye da wo bɛsrɛ ne wagye atom ɛto so mpanga asia a ye kɔtena ase ne de letter wo de bro oto bo ne sɛ onye osunani nti ontumi nka won asem na ohimi esi gbate ye nyina ye nimi se gate baako edikan etusu abiesa no ehọ na ekọ nti ohimi ya eto asem ne ma amrewatia no ene wo pa wode hye ne bre ohimi ya na ohimi ya me ye pagya wo no di so obia kase enu sa muka no so ya enye no kware ofa bi asi ama afukuru yara na nakranchi bedi atuo wone na twen manso mfi aduasa biesa ni ansa na nakranchi bedi atuo anya ne baabi kɔ nanka enim se third gate no eno ne ama ne hɔ na ekɔ ɛhɔ nso yedu hɔ a ofa bi asi ama afukuru ya asan asɔre na sasema ye kan nyina mesre meka ahobrasim ne farba ye Reverend Osofo Amon Yesu visa medina nka minimi se adu wase abranfo suase a wo ye abusua pen ne de a na se wotoso ya wotwe de a na ne odikan ne otoso abiesa anan anum asia eson no de mesra bi se of sa briwati anase no emmea ne wo ho no obie ni ho wo baberma a obetuma di se agwa yi Osofo Amon Yesu demand se won fa ma no wo faase no na yama ne wo baabi asa abusua pehene fa abusua pehene no fa abriwati na osanfo hene ka ho wo misa akuapemamu anyina se ya kan mamu hifa ma ne ana ene na agua no nche na abusuafo nyina no wontena so keke ho no ene ama ne baabira nsanchirofo mu bisaya na ne ye wo ho nen Ochami sese overall abusuapanyin a wo kan ani abriwati a wo se won se ni dwuma mu di mu nti ebe ma ne amaye yedi mu opahene overall abusua pehene ne mete ha na meka na nakranchi bedi atuo ball ne kam beye mfe beye anangosa asia ansa na nakranchi bedi atuo fura ne ntamantintim a orokọ na akura yi overall abusua pehene ne de meba mpo yeyi ohena ene ye de kokọ kire won na abusua pehene no nso no oyo overall no me pese obi ate ne ho asese overall abusua pehene no enimu mene na nakranchi bedi atuo chiampehene na mekasa no o chiame jima na o chiame cash ansa no obefro so ohene abusua pehene no won aya amane amawo na nakranchi bedi atuo no se ofa dochie nya ne baabi kɔ nti wo na mede wo besi na nan na nakranchi bedi atuo ma snap tumpam baako me o chiame jima cash mena me kɔ bɔ mpai ma no mentua menware aka be ya abosoma nan kwa asien na nakranchi ba benya ne baabi akɔ no yati akuropon no ka kire ni si abusua panyene hwe na pewuguan na fabre mrewati ane achiame no wonya ama ne mawo yo ena na nakranchi ka sa asem ne kire no odi sa asem no tu na anim na oseyo na nakranchi wu na wotwe abiesen mu ena abusua panyene di oguan na ba oguan no kura ye mfa nya ama ne mane di se ye kan ma ne kwan so ya ohemi edi ade boromfie aduonu anum ti edu sabri ya ohemi ya no wotumi wa hini ho abusua panyin ni capacity
so himia eno o ma ne mrewatia epa wode hye no na wo wi a wode na san abre ohimia so ohimia egua ne toy no ode hye ayede ne brewuni de edu sa abre ya ohimia no wotumi ohimia no osi hene ti abusuapan ni bi ani wo wotumi sen sa abre o wotumi sen ohimia abusuapan na mo wabusuan mu mo ye nipa edu asan kora na ohimia na edu sa level ya ohimia no wotumi ono osi hene ohimia de ode hye no aba won asi no wasua wa ha anakora nti be di atua ahemfi wakosua ma atweasin akase atweasin de ne beko adonte hene ho emu ho na mo de leta abese monye ntum kasa bia ti so ohimia yiri nchiwa ne busua penenfo baasa baanan eti so no wonka no ohimia no won aka wa fitia mu emerewatia ono won aka wa fitia mu ofa bi asi ama akuru ya ye ka asem no edin a wode bai ne se eye otubrempon no ye ohena obedi wo won lai so a ofi ho ansana no forita wi abai egwane din title na nka se egwane kita ne otutu abrempon bra ye ka asem no ekoye mente me ho ase no na jankwasi ye se munhwehwem ICAIS Traditional Council ye ko ho round ne ye baaya na da ho se otubrempon no oyo hene ba akopɔ obedi ni din na mom title na nkasa ye otutu abrempon family no title nenen afedi obiara atene ho ase na ye sre ka ade bi wo ho na se wunima na wabisa na wunima kyerɛw ndi santrofo mi gina mehemi ayire nchiwa na me kasare ma no sa kasa ya wo kan biasi enu abnafo so ye ntwa ako ho no obi aka kyerɛ ni se me ye oberema baba ofia ha ne mom na nakranchi bedi akonwa 33 years ni ma asom wo fie ha efie ye si ha yi me ne na berema no si fie no so de kyagua no so ohini biara obedi akonwa no ontena fie ha no ni hene ye mufra ye ko school nyina no foto wi atia so odwura ye ba kopem se nga benyin nga besom na nakranchi ne ohimi ayiri njiwa nti ye nim fie ha ba kwasem ye to ye nga agya no mansa no wowu me be bompanifu bidin na nakwasi ronko na na adum ohene ba tete ohene ba mo akodwo ohene ba kwasi ronko na no fosu ada akwa Mr Jimmy Crow sampanifu ni mpanifu akuku dam papa daako on na nakranche abusua pahino dikan sampanifu nyina na tena egwam na nakranche bedi etu asemi aye kan adonte hino to boja nkwasi odi asemi wa ha mpeng bebre anteta efi ho no se ade yeso ku apemantufo hene na asemi ye ma asem nti momfa asem ne mreme o se ade yo ado dankwa otoso abien oto bo ka asem no ha obu ofa bi asi ama afofo wo san ma so wonti ase o se ade yo ado dankwa si momfa asem ne mreme na tufo hene de mekwa ono odi manim no kitatu no oyan me o se ade yo tena asem no so edi asem ne sembu ofa bi asi ama afo no fo sa asem ni nyina asi enne kranchi bedi atu ni ho aye nyina akuapem ha mpanifo bebre ni abusua aye damu obia ni mi se ekontwa ako nti mi jere so heme yakwan a wafa so ne de mpanyini se no kware ne obin ba bia hya no so wanfa nhye fito akonwa tuntumi da fia oheme afa kwan no so no wasina hene no ti oheme ya yemfumsu bia e ba bia hye ho no oheme ya de ahye nsam chirof manu yasi me de obi as yenya nti se odishi opeja ono hemrachi ma na ebisua linti ne ba ne sa ne nti ba ne sa ne se ayo odwuram no yetimi ye biara anedwo sada na wopeja odeshi ne besua no sada no otobo jankwasi ahemfi
na ano saa anodwo no so na osua wo ho na ade hye resua wo ho odwura mu no wotimi ye biribiara anodwo eno nti na ema ne ba saa no na mo bisa ochia me ka hye se avara abusua panhene se onim ho hwe muka abiesa no muka abiesa na yaforo agwa tuntum no yen no ye yihina ye misa abusua panhene overall ye misa ekropon ye yihine no na ye de akọ na ye de akọkyere won na won de yan ahinsam de won mamu ekropon overall abusua no wama yan mukasam ahinsam no mu ye yi wa ha fitete mimi di ade me di ade more than 20 years ye yi ohene a na ye de akọkyere ekropon abusua se ohena ye yi ni o se mu hini ni ntimo ya ne ye nsom no ne ye de akọkyere won ampa ye yi audition nso me de akọkyere me wati ya we kropon efisa me oye yire ntu akwaforo me hwehwai mu amre wati ya ni yi audition de bre me no me bisa mu ansa na me ma won apagya o audition no enti audition no oye turodo na say you okay overall abusuapan se mu audition we na mo de ko kire wo na wo ho kwan se wotumi reject anase wo ase woni ho kwan se wo ba reject woni ho asam timi aye me nwanwa because e bin see that yan mukasa no na ntwakom no eye ntwakom a na obi ni nua ana worepere what you say enyo fa bia si ama ene wone ntwakorepere na mama ye ntwakofum na ena abusua no afenu no want won ho ase ni odi kan ni otoso abien ni otoso abiesa ni otoso ni otoso eson enti won a won di kan no won na won apagya wo odese de naba what you say ena afafo no wo ye anuanom no wo ye anuanom o enye se eye nchen ofa bia si amaafo ne ntwakofo na repere na emom no ofa bia si amaafo na kwatai efafo bi achi what you say ena won se warekwan ama won se dan o mementi ase na emom ntwakom na na ayi na anuanom baanu ena won warepere ewo ntwakom saa na akoye enti me sese no ni amehwehwe nyina ne se me abusua no ye nyina ye be ye nkabom because eye fitie masem ne ye betena se na ebesiesie na asomdwe ebe abusua no mu eye first gate second gate and a third gate fourth gate de wo ho se abusua no se biribisi mu a wo bam na wo be kan ye nyina bom na wo siesie enti na me kura de man susu se abusua panhin overall betimi akogina afa baabi na ono no waja wabusua ne fa baabi ne ana mennim ne se anka abusua panhin overall no obafra abusua ne nyina atena se na waka abusua ne ntam asam na waka abusua na bom na sese no akoya te se overall abusua panhin na wo anya wo na wo yi ohene de amayen no ono no akodi afa baabi na waja wabusua ne fa de aguo but me de me se me pa abusua ne nka bom nti abusua no ne a mehwehwe nyina ne se ye betena se ewo fitia mu ne ebesiesie asem ne aka ye ho abom na asomdwe yaba eno ya ne ade a mehwehwe